de nsɛm bi to Ghana ne Africa mpanimfoɔ animu nsɛm no mu odru ntichen waso we enya fufuro bi na nwure yesi adwade ba beso mo say over the week Kasiebo de si na no dwade be si ni fiada so ayensa so no ene yesa abo akire ediama ani die kwan so wada roma bomodi ase odo adwenkyere no ebefa 0533898915 text message ena WhatsApp ya be kenkan adwenkyere no amon Facebook live on so obe hwa Ahenkan 93.3 FM adwenkyere no wa like no wa share kama afisha no say information centers bro aduonum kwaduosia ebi wabono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na apetin kan nyame information center wachim achekrom David ba ewo achim kodokumi Osono information center ewo achim esem yani da so na urade ewo krobo ase de Yesu tumi ye ewo achim jaha aguna twafo ewo achim abenase peace ewo batabi eno se wa wanyina se eyadom information center akeka no krobo tukua ewo achim odumase Chidom information center achim edubiase som nyame ewo chirimenken na pia information center onyankoma se dai kingdom come ewo police evo alternative information center ya se God day ewo achim ayeboafo ko sam information center achia se God first ewo achim betnase ewrade na ye wachim apreku dimpa ewo achim asene adwempa ewo ginanko jama north bono mantemu nyaminsa wo information center onyankoma se adomara kwa ewo achim botwe achim mo from achino no achim okumanin amboabo aka abonhwa kroni na information center ba ko pe wom so abiem ku ha nyumaku aso yasene anwumre yi eye Jubilee Hospital wom ename sika me medin edikwaku anin kusi buadumene afia ampofowa afi nsam ni nkyeremu ani ni mfiti ase eni Ahenkan FM what wasum na watwumu ye na Ghana ne da etoso ukuada na eye match boso ne da etoso makoma kunsia na Ghana nya finhya duosia enso 67 years a ye gye hu free abrofo nsam na afi apem ankron aduonu nso 1957 ansa ne ye ba bedu saa eda no ana saa afi nimu no na chi wonu nyina no na nyamianum ni koni abrofo tete ya papa emrofo nyamianum ni koni sabita fracho wo mebu ya kwase kwan bi so emrofo be kire nyansa emrofo be fa ye nkoa emrofo de be fa tete ne atipu mu emrofo be ma ye ni tutuka ye nsam eno na nyankopon da roma osagefo doctor Kwame Nkrumah sori gina twetwe eno ne mpenfo bi ekonje ebibrem Ghana titru oji ye free abrofo nsam ene ye wo mo chi konsa wo mu koni na oh black man why you sucking me? Yes, yeah, go ya pam wo mom koi enti afiapem ankra duonu nso 1957 ena Ghana match bosum ne da toso nsia Dr. Kwame Nkrumah eka eche Ghana fo ni na wo no sabre ne se nyame adom afidie yaje ho afri abrofo nsem enti sada no ebeye nkaye da ebeye da bia ye hye no so to no se ena afibia no e wo se ye kai sada na da yetumi pamo abrofo ni na afri Ghana ema ye catch obi bia se afidie yade ye ho no na eye match bosom ne da etoso nsia esi wa afia pem ankron aduonu nso 1957 mu enti efiti sa afi mu banana no edu afi bia ye kai sada soronko no edu afi bia ye kai sada soronko no enti afi wei match bosom ne da etoso nsia ene de etoso makomako aduosia so 67 years ye nipa enke anyi papa na eno na afi wei de Ghana ni na ya sesi di aba ne se ye di a ye na ye to santene toto ye nsa maache kama ne eno nsensem bebre toto nsa frɛ mpanifo bi ene de ekeka ho na afi wei wo mu di wo apoemanteman yi krokofo edua ɛhɔ no mo ɛna Ghana ma pani na nado ɛde ne nsam tudwa wo dwumadie na se ɛna ɔde tudwa kyerɛ se Ghana fo ni na nyamianum ni kone mo ho adwendwen ɛwɔ ne trimu paa nanso afi atwa mu ɛhin me bosumi ne mu awrawosem bi esi wo akosombo womewo famantemu womewo nkrampuni mantemu fabi eni epoemantemu fabi nini na ne se Water River Authority for ekobe esutade a ema Ghana enyirima hoden akosomo dam no wom sinso na ema dodo nti wom ko bia bi ni yenim se agi wom nsemu se ba ne senyo ena eba ya ne nso ko yirifa nkrofo a ebemben esutade titu ni womewo akosombo enti ebe ya awrawo sempa etu nipa pempem
ema nkrofo nnwuma wo magya pade nyina no wo mo ehwere enti omanfo hwere nnuama pa na no na mampani aditu dwa wo 6 March na se ewo kofo dua se wo ma wo mani etutuka wo mo nsem no abra ban de 2024 budget ensem etudwa no wo mo kan se wo be ma wo mo 230 million Ghana cedis na mo dia so wo mo na mo ka adwa mu no ase na no na mampani kasi su dua ewo ada wo mu di Ghana fincha de okofo dua no se saa sika na wo mo hye ho bo no aban na di nkan kura ja 80 million Ghana cedis mu e di ama soafo ana so ya wonom hye Ghana sika sem tutu yeso. I must at this day reaffirm government's continued commitment to providing the support for victims of the recent extensive flooding in downstream communities in the Greater Accra, Eastern and Volta region caused by the spillage of the Akosombo Dam last year, and necessary action which was taken to maintain the dam's structural integrity. As set out in the 2024 budget, government has set aside 230 million cedis, of which 80 million cedis has already been released by the Ministry of Finance to support the ongoing rehabilitation efforts for the affected communities. Government will stop at nothing to restore normalcy to the lives and livelihoods of all affected persons. Onipa mochi so akase ya Ghana mampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo. Yankwa yanim over the week Kasiebo no emu na sa Ghana yeda ya yedie eya Independence Day fa hudi yeda ya yedie no enu mo 6th March afie we mo ene na Convention People's Party CPP amanyokuo no susu koko paipa wo mo kire se dipa opre pre magana nya fa hudie osajefo doctor Kwame Nkrumah ni nsusu ya ne bota ya nya na ye huin enti se papa su no nsonso ekura CPP mu ho na waja CPP asi ho no mo na wo nsonso eku omanim kakra se wo nya popular de na nso wo nso gusu ya aja ho jejeje enioma akosoro ha se CPP beba abamu bio na CPP nya mba abamu nya de se wonom ebedi sa Independence Day ni bi kasamafo ya ono akro ya wakasa ya ogina mu ho chairperson titinani Adema Convention People's Party CPP amanyokuo no Nana Akosua Frempoma Sapon kuma wano na gina simpioni apaso di tu dwa kire se CPP fo de Independence Day wo mu huni kra wo mu huni baako se sanse Ghana trimuponu edeje fa wodi edi su onya ni ehuin maame Akosua Frempoma Sapon kuma echeche ni nsem no oche se kwasi broni na ya pam ono se ya de ya ho afiri ni nchen no na se ya de ne ho afiri ni tumi ase no papa Nkrumah pam wo mu free Ghana ase so wo mu nko na ya mu ya mani se sakwabrani benya sika sho maame kwabrani benya sika sho papa na busua agire kwasi broni kuro ya krom wakoye adwuma nya sika puduo de bakrom ha ori abehwe na busua enti wo mu CPP fo de hunu ade papa bia ewe Independence Day ni mu anu ntia wo so wo mu die wo se abrofu na sese wo mu kire ya de enye trumu ne hwa ya ababa kresui abrofu te soro ho no mu ama instruction order from above if you abrofu no enti ya ka independence so said ya wade ho no eya asechire no yase wade ho afri obi nsem na sa nipa no wade ho afri nsem ono na sa kire de wonya na che se Independence papa bia no mo Ghana ya won sa sese nkofo fa enkwambone so no makopie US ebi akopie UK ebi akopie Libya hehe che se obi nya Togo kuro obeko esa se Ghana ha se mpanifo adi omuhwamo enu nti wose broni no a ya pamo no ono si asa akwa ne ncha kwa lala sula la kwa kwaji sika MFC Kenya brofo ne free enti wo mu CPP fo de be se kira asem no aka kire MPP fo se unuamo munya adwuma ni ye na Independence Day bia nhada eni ba bia ansa
Mfie di osian so atwam. Baby na ye gina no, ye man se ne mabawa no. So man free Ghana krom ha say, anko omo ye pan omo so mo free ha say nko krom mpa. Se bebre mpo no, omo nsimi hwe omo ho. No matima hwe omo yire no mo manom. Bebre no, omo papa no maame no mo nuanom no. So man ko ho a omo nsimi hwe omo. Omo ne nam desert. Ebi bewu na okotena boat a enye adwuma. Bebre to ewu ewo nsuo mu. Na nsa na otima behwe ni maame ni papa. Apanya ni omo ye no, apan mo ne ye ni so. It's a na ye see. Sa Independence Day ye dey celebrate bi. If you say, fa ahudie na ye chi ye ni ye gi ni say ye ma fa ahudie ahoto aba. Fa ahudie emfa ahoto ma no. E na sebe nyansem bi anim. Emmo bia. As we hear ni awanya kakra to ne ho no so de bebo life. Tumi say akwa we pa obebre was asiso. Woni bi wanya wan CD bi ato ho a as ade be yi kronchia workings. Na che say woni vision ebi nie. Enu nti se fa ahudie pa ne ye bekoso asresre adadada obroni fom pa de na che say enim de ye church krom ha nipa wuti ni nkan wono na ye chairperson titina ni de ma convention people's party CPP amanoku no na akosua frempoma sapon kumankuma se ebedu match busumi bia ne de toso nsia na Ghana bobo dwadata obekọ enkrokra wudromu obekọ mansina wudromu afi omamuni ni na so bepa bia e baako bi na ya hyehye nneema fefa nkonya ye befa canopies ye befa emfidi e bebo nwom ye beto nsafre empenifo afiri obi man so afi de mampani owo kodivu kwataro se ho ahwan on ye to nsafre no ne obene ne jai wa ayi owo obepie obi man so ne pani behe enafi ebeduro ne ye benuanu anuane ye wiase Independence Day ho ahwan dinner lunch ne ye kotwa yanum saa nneema wani na no Ghana for say ya ye mfinhia makoma kwa diosian so 67 years emfa sakraye bia emai entinka wom de omsusu say Ghana Independence Day edu ne abodwa data ne atwere nsema gu paper so ne de mama mpani no akwagyina no mo no akan re nipa mpo a enam no soma Ghana nya fa hodie no edu sanda na yenkai no kwan bia so enka beya nanka ebedu nanka ebia Independence Day ko fodua de yi nanka ya pe giant screen bi nanka ye yi Kwame Nkrumah nneoma bia na oye etuwa chadwuma bia na oye kumbia na okuma Ghana enwuma bi oye project bi adan bi osisi ye enwuma odo bi oye ja Ghana akosomo dam odan senior high school infantipim senior high school school saudo bebre ni nwuma bebre parliament house sa nwuma wani na no nanka ye twani mfoni de kireyen nanka ye sua ho ade nanso entesa Kwame Nkrumah nampo ye di Independence Day ni e machi a ye nkai ne baabia no ma ye bibia de kire se ampa ye kai papa no eno na Ghana for se ne sade e krokro de jon ye sade e kosna ntadwuma ne ye ntinga be yank ye ntwam tintontan asemfa na samnko ne no Independence Day no Ghana wo meka me yenti ye ndi Independence Day bi esansa no mu eye kahunu nipa nso oboa ma ye gi sade ne si won mo no mpo ye nkai no enti Ghana for bi anano ada ukwanda Ghana ye di afin shadan wo ne Ahenkan news ekasa no mo chose saa nyuma weni na ntinka be yank ye ntwam sansa de ya ekakura na de breyen sansa afibia no si ye Independence Day ye dia sika aban ne be ma mansina wodro sika aban na nkasa so de be hyehye nyoma aye no mamu nna de no ayi mampani ofri kodivu abaye sika ya de be ma no de be to aduane ama no baabi obeda bibia no Ghana ka nini na no enye sika ketwa entinka be ya ye ntwam na asem fa na asem enko Ghana for bi kasa biem na mo san church mu say ananso say kwan ya fa so edi sa Independence Day fa hodie da no enke yensesa no kra na kwan ya fa so di ni de nyamianum ni kroni enye ananso say sika ya di ruram edi sa da no yentiti sika no so Adomo ama enye ya na sede enti aban kro no obeba no onsisi sa niema no efise ya bwaka seska no onfanhwe school for nkwala obi wo ha no anya scholarship omunye ska nto ane so seska no obese no no onfanhwe sa nkwala no no seska nti onchoko bebia wadu na ye Independence so de good ya de abeka ho no mabaye memory ya efemum enso ko invite anko onto ne bo ebia mienu bi 6 match in the adia ye nananom any mpendifo no ahihye dia to no. Whenever Ghanaians we need something,
You see, we are partnership with those European countries. And so the more we invite them during times like this, the more we develop that cordial relation with them. So that at any point in time when we need something, like the money I got now, they can give it to us because any of my developers are relation. Okay, yeah. Let's say we don't get anything from them coming here. They ride on mobile car. The hotels they will sleep now. They are there, no big ones. But the fact that we are developing that strong relation with them, it is good. So it's not all about money, it's about how we develop the rapport with them. You know, to me, for bringing so many strangers to these countries, it will not help the country because we lose so many income, so many money, so many resources. And those resources can be used in so many different ways to help other people within the country. So I don't think it's good for our leaders to do that. We ayen komobia Ghana fo bi ni yama ni boni note hana kokko etwetwen efa Ghana fa hudie da edu afibia ye dinu soronko kra no ehun sem bia wo so eka enom de tudwa no na watwi mu anso nkomo ba ko sore pa LGBTQ negative 55 fo hun sansam wo na sa proper hwan human right bill bi na da brashebedwa mu o pass ye no akasa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Chiman PSA de nsa besa siasa mpa ekwan papa wase nipa da sanifa so etsena so oku ni oyiri nie ne amamra ni amamra so ka ne senti no magye atum na meji tuminti LGBT fontimi operate wo krom ha sese sa pampanso ne akwa gino akasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo de nsa ebehye ase ti ahun komodi akukọ akoso ebi cheso enkodu Nana Addo kura nim ni ade nanso no ukopiam ewo hafomantam ni mu a ene ewo mu deputy chief imam Imam Ahmed Mohammed owura Muhammad edi atu dwa kire mu se emprempren ya ye kase wate nkomo no mu di wo krom an watete bia na te a wate ne se ya chew na ye bema na ukofa anyonko bema emra no matintim wo no ene agire ukokwadam be ya busumi nsia kwapem emfie no baako makomiensa se ya dwaw na wonso ye trumu dia me ma wari onso human right mbatimi aye nefe se wo bema ne obema be hia ma ware nti wonso ye promo no uhuri yodium munso be kwakwadam wankwadam kura na nya mfie num enti sane yamra no ya wo matintim nsam asotwe no sitie no na enumo ana Imam Ahmed kire se nyame anim no kura ni wo mantwere ni ye kura nti we na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nkosan afufula fuwe wose asotwe na ese kamra sebedwam fiefo no etwero se si yadoa so ya bema na ukofa nyanko bema yansen ana yamfa sekan mana anu awuo no yamfa bintu minim kohye no yedi twawa ne ya entwa da sanu na wu enti kohye obaje teno na wa breman sar watora na no wanse do wase sa na ose ye no na ukodam 3 years kodam 5 years de enka hu wose ye shamra ne yie sa bill no omode ko no omonsan fa bra bio no omonbeye mu nsachaye no omonfa nhyam se oba ne ba wade a wo mo ye omadwen so ombe wade a yanse wo mo nku wo mo wose Islam som no ewom se oba ne be ma na chichira busua nya be ma ne be ma na chichira busua enu nti sa busu se mu ese no oya nani nso ade no se honhoma dio sonso agbawura nti obeye bia wose sa nipa kro no yekunu kura akufasho ye nyakopon ona no de fata se odi mai ona nim de eyema no nkoa ente na obo na Adam bo na Hawa ma se na yiro obo ma na emema ye nware omo na ye mfowo nkora da ake na ewiase enye asena pa aden ade a ede nume kase ebebre oman omo practice abia no they are suffering this day so a MPs agia to say enyema ye no to fara nyame se enye no wallahi they should try endi hu adwuma enkyere Mansanyina say, Obia young Hangano, they shouldn't give him 3 years sentence. Obia practice me one of the Council of Elders to the presidency, and Kamosu say, Excellency, me papa, me offer, Nana Akufo-Addo, and Ka, Yen San self, Obia Sabiano, young Hangon, Konyamichi, Yamim. Nipa wuti ni nkaya hafumantam wabedi echira, emozirami sumu ono,
ewo shosu kama deputy chief imam owo ahafumanta mu na atinikan Imam Ahmed Mohammed. LGBTQ+ ehun sansem yayi nyame adum na hye bdwefie de wo afoa so se wo pese sambra no ebe hye Ghana amamna ni mu na akasema mpani nso bagi atum na afidie adi mu ankasa na no na wo maye bibia wi akase de ba koma mampani enyanko na tena ye de se me no kase de minya ne tebia na otwe ya mu de enya ne tebia se kɔ minim sa afi na akɔ de a nanso enyanko ye na eno na Ghanaian security analyst osanso ay international relations expert Farouk Al-Wahab or chese Ghana for or my just or my tip off o tia na so akam ne kura bia kire say sebe ono ekodu mampani anim a enya de obesan ene obetumi aka ni pen security analyst kire say ekodu na nado anim a obebu nani dwa aguso enya de obesan be ono amana beye Ghana emra de nti o kasa ne say osima mpani edwen enafofo da yene amawdo bi ntem yana wofa no se de tie no eno ne ade mampani dwon pa enye no nko afi seba no amanyosem mu a mampani na manwo akwantuo no ene NPP amanyoko no ompese obeya ade a ebeha saa ade wei eno nti obetumi aka se saa nyoma miensa wei nti mampani nya de obesan be no amana ba be yadwuma na owurei eto ne nsam so ena o ma fanton se saa nyoma we ni na ontumi ensoso so ewo aman bi te se Israel, Libya, Morocco dabi wo mo no magimra na tum dadaada oyamfom so aye komra ni mu a ne agina so ti se bia Morocco a na ya chew na ye lesbian ana ye gay ye do kokot se karapetore se sigre ba ye gay oreka 50 years no akwa kodem den na ye no mi jirema den na ye no omso ye gay okay kokodem no excuse taza oga hwe anya de ombeti enya bibia obeka bia no ombeti enji sama weni na woma jatuma wom di yadwuma tiade nti na Ghana de yama se obi trade yenye yama se ehunehuna bi atoye so yama se yannioma bi yantutu ni yenti ama yanka sade ebetumi ayama yenwa atoye no yentumi nye enu na mpenfo ka asem bi se obi babuwa mu waja nan de enti se wanka so atobo ebi na ato Ghana ewo anti LGBTQ+ bill no ehu no Fado on sign one sign here. It is a disgrace to his government. His own parliament passed a bill and a sitting president failed to sign. In Argentina, woman and Katie show signs say they want to support the bill. When the man work out on them, now call for approval. You should have been able to stop the minister president one signing. And he has indicated to me, Emra Kamala Baha, and things that he was saying. International community, are they trying to disrespect the Ghanaians? And the Ghana parliament, say Ghana democracy, we are the beacon of democracy in Africa. Are they telling us that now no, we are no more because we passed a bill against the LGBTQ+? We are friend Farouk Al-Wahab, or a security analyst, or also a international relations expert. Nene enamoteyeno. His Excellency Nana Danko Akufo-Addo na watwi mu kasafa sabe no ababe dru nanimu ewo Ghana abakwasem ho na wɔkyerɛ sɛ nyamianum nukure ni obronsabati ko sa Human Sexual Rights and Family Values Bill na ye ka ho asem 2021 de no ye ka ho asem chokrodo embedru nanim nyamianum nukure ni afen wonom ho enkrata asem ni ade abedu ne table so ntie ka sei magana ni bia ka so ena de no pranado so on sign da bi embedru nanim ho na nyamianum nukure no wane abrofo rish kontomrefo na ekasa ewo peduase presidential lodge Eburi Hills no so ne chese enframa bofa wo mo ho adusho boy same mekasa na den was abrofo na twi wonu mukama kuma ntum yam nya botare abrofo mo amu ye dede nana ena mo to ayampia na abrofo bi no a ene nam tantanu aye munim na mo paase a ya mam skabio na na do so mu nyada nko ma no ntum de enti a wo ka sare sa de no kura mbambedu nanim ena afeso no so human right Ghana ha se nipa dasani ya fa ahudie hu hia no pa ma abrofo no so remfi se ono ye human right lawyer nti aba no
obi fa ahodie ene se yentiatia nanim wontiatia ne fa ahodie so wasua ho ade akwadrem oyotope wa human right mu entinya ade so bekwati human right aye bibi foforo enu nti no sesa abe okro no mo ka ho asem no ya trumufo ni enya kwan fa baabia a gebobo ni lesbobo fo enya kwan fa baabia be no ebeda nanim a obetase ni nyansem on pepre ne ho enkoya ade a bebua bo man na yatimu no enu nti no obedwe ho yie pa ede nioma gugu nsaniani ahwa se obesa na se wonsan enti abrofo no ma hya ase to ayampia kasa chokro bo mo hwene se tontom ache na hye to mu no omunya abotre na ade no kra no yenhwe ne ehunu se ne beka ne ye his excellency na nado danko akufado sa kire mu bio ya no waka se sa bio na ye ka ho asem okro ma chokro do no kra no onia bi atabiri adiko Supreme Court se Supreme Court fo nchirecheni mu Supreme Court fo enya bibi mfa bio ne ho enu nti wano de ontutu mampo amerikania se ufiti prako penso pause ya moja ne tuwo enti waka na no atum ayefo wote de baby dwene ne ho ne omaya obuo enu nti se Supreme Court ede atamu papa bi ba anase Supreme Court ka asem ni wia eno no nso behunu ba bi a odi susan anasa bode ho ebefa susan. I'm aware that last week's bipartisan passage by Parliament of the Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values Bill on a private member's motion has raised considerable anxieties in certain quarters of the diplomatic community and among some friends of Ghana that she may be turning her back on her hitherto enviable, long-standing record on human rights observance and attachment to the rule of law. I want to assure you that no such backsliding will be contemplated or I think it will serve little purpose to go at this stage into the details of the origin of this proposed law, which is yet to reach my desk. But suffice it to say that I have learned that today a challenge has been mounted at the Supreme Court by a concerned citizen to the constitutionality of the proposed legislation. In the circumstances, it would be as well for all of us to hold our hands and await the decision of the court before any action is taken. The operation of the institutions of the Ghanaian state will determine the future trajectory of the rule of law and human rights compliance in our country. Nipa wuti ninkai ayagana mampeni His Excellency Nana Adodankwa Ekufu Ato LGBTQ plus bill hunsensem yano ena President ma National Commission on Culture Nana Otuo Owahene Echampo Jese sade we kura da de kura ase fiti 2021 na besisi wo mu peja ho asem ko mra hye bidefie ye di hu koma dia ebu on ma anaduko obekọ radio ana tumutumu ene tafri bomski obekọ ebia anopetutu tubeso radio obeso TV obekọ de obokra tawdromu obekọ abevu tenta video tumutu babia tumutu eden kra ne sasem we kra ase ya kan wasema senya radio so ana TV so ana abevu tenta video bi so a ukọ monten edwa so babia amamefo ahia sesei tumutu kokonsa no mudie obekọ asodem tumutu babia eno ho sema no womuka ena na no otuo owahene etampon kyese saadi we krampo ohudie ntia Ghana fo bi no mu krampo soso esansa ade a ya vantete de adentikra na mu ani brese meka ho asem ade a enkwa mamre ho ade a enka won tete ye ho nyasa nya de tete wo enti adentikra na unya bre krampo ese bre wo ho bie wanompo eka ho asem enti na no otuo etampon se ono de osu se saa bill yi ana lesbian gay fo ho ahwan asefo yi ye chu bi so ye bia ye mpa so twibi mfama no na entwa so se de be ya ye be yi ye ne afri sanu ma no so kra enya de kan ya hunti me ya so kra nti ade e be ya e be ma atu atwa no yenye se ne onipa no ye de no be tu afiase enfinsho ha se nipa no ye be kuno se be ne dio de edi be ne bia ade we tu be twa be yire fi o mem kra no eno no se yenye na atu ntwa sanse enka ye hunti ni kwanse sebrempo edi hu nkoma esanso elso ho urei elton nsem no se an onti asempo ohu de ntia se oba se oba me ye kwakware bema ne bema ye kwakware na otibi wan se nipa se me ne abo ada na nipa ba akọ osimunyi nnuoma wo me ho a
kyerɛ ampa me yoba am tisi kroma emema ne hu se ampa me yoba osimu yisa ne mani na momfa mema de embo ho ampa nso benya doctor fo be sa de wi ama enti osisa ne mo weni na no eya tantan de enti nu kwase Ghana ye so na emom ye mpiantu babi na yan kase amamre ne amane no ye ma ya dwene enkoso na ye nhye anum mom kena na se ye hye amamre ne amane no mu kena ye kyerɛkyerɛ no ana no ekoso na etu ha LGBTQ+ no ono no to no no hwese Ghana sɛdeɛ ye ware a efe be ma ne oba hye a efe sɛdeɛ bibia ye sanoma na wɔn mo ahu mbɛka sɛ ade mo fans pa ye kura no ɛsɛ ye ne yakonti wɔn a ni bewu na ɔwɔ ahene champon yinti no ene fa hodie wo ho se obia my right say yem pese obi be hye obi so obi betena obi fa hodie so enso no ma bi wo ho a edika se susu ampa se mema mienu oba ne oba omo se omudo mo ho so omo betena de adabraka se be son se be nya ade a eka ye bobre ene ya setena mu ade yo ho nti ka ye nko de a anka ye nhwe ne biem na ye ntwensan ne ye nhwe se ekwan a ye fa so edetena ye wiase mu no ye Ghana fo no sa noma we no enka ho bi nti ye nhwe na ye nwene ho biem na enchima emenya nsane na ho sanka noma gina ne naso amammerem ni amane kwan so a ema yetiri mumpo na impu empese ya dwene ho mpo se ye nya na amame yenye onipa moti so akase ye president ma National Commission on Culture nana otuo owahene echampon political science lecturer within Nkui Ewo University of Ghana chere amanyosem Dr. Kwame Esa Asante so dia tu dwa chere mu se Ghana hanom ayete no nyamianum no kra ne obronsa matiko empanifo bi ya abofo papa na Africa ha se ankasa no utwa wani kuru ewura Africa yam ni fumpi ane ne nantamu baby abos Africa o twa kempanifo no abofo nkoa na no wachem se enti se wote se Africa obi eka ene ade we ya na eya no wanwa kra eya no wanwa se enkofo binum ekeka na Africa de ye Africa ene ade ntimi nkoya nimi wasi ni kwakwase akasa na Nyankopon betwe ya ma obetwa ya chimpre papa sapa Africa ni bi begina ho akasa ni Africa na gold bebrebe diamond bebrebe bauxite timber ene hwan koko enyam nkwa wasase so ne yedua ye fifire ti Africa de Nyankopon ni abro Africa ye wo bibia bi na so no adwen ni nyansa ye dibu man na akanifo no enie enti wo se yenya ohiafo man ta Africa hapa siase ahiafo dabi ya sikafo de fo se ya sika hiridi hirada na emom abofo nti na Africa anyeye enti wose wosre papa mo nya so enke nya yanke be yo nsuade we nti o nya yanke be yo Kenya park Africa de nka ke cha brofo na nso ade we ye hye ho nti ene ye nti o si munya akokwasa no na blame games nya de hye we ene we ya ntika Kenya we ya de nka Ghana de yakuya nim enya ndisi fu ke ko Kenya PP fu ka Ghana yakwa nim sa enya we ya excuses ahodra African leaders binum emema no eno na amboa ma Africa nko nanim ntumpon eno nti wo se Africa mpanifo akandifo ananimfo no omomo ma adwene mu na ho se adwene mu anna ho no ma anya adwuma yie amboa se Africa mama hodra wo mu no eho badwe wo mu ya babede abede enya duabo na emom eya sempa no wo kan we have no excuse not developing this state or this continent because read Ali Mazuri, he tells you Africa is the richest and yet is the poorest. Because of it, what we are seeing, we have all the resources that you should be able to make us what rich and yet we are poor. This is the case that we are bereft of ideas. Otherwise, we should be able to put things together, have our own model, and then develop our system. But one more thing also is that we lack the political will to do this. Do we have what it takes to take that decision
nation without the fear that the Western world will not come at us. That is one thing that is worrying us. We also don't have ideas that will really translate things for us and make life better for all of us. We don't have that. More importantly, we are not ready. We are not ready for any means of any model or any paradigm shift that we need to. We are not ready. It's just a talk shop. But the real action, when it comes to that, our people will check it out. I'm afraid to say this. We are not ready. As I call what bonny to post out the chairman go school. Hey, we are in day. Hey, who can you know or sudden swap stories of mammy tea? Me no, that's all woo. I bought a dream portrait trees one school. The African leaders in penny for Google Africa, I say no. Oh my dreams are pet and pet. Jiri, one pe baby, and form a name granting Timu ye moyen. Or when your magic and Casaso mobile boy. Scanner 24/7 as your mom pass. O mo funi o mabusu yankwan wo mo dwene ho nti owura ya to mo fo we ya wonyo no de ama wo mtu so ko mbe no mo a ke bebo ma Africa Ghana ho kra ka ho ka akonanim wo papa ya otini nsami wo ya kirechire ni a wo kira manyosem wo University of Ghana Legon Dr. Kwame Esa Asante nano ya wada awrewsema Ghana ti ye ne se so afa be de twehwe Ghana sikasem totoye so watona nanom ewonse do Mrashe bidwani ma de hye wo edwuso abeto ambeso aso onunyafo John Kuma na abrewusem si yei ake yese bebre ena nam krom ebinum si o edubone ena aduane a ye de adubone agum enum kodi ebinum si akonfem nam 1 and 2 akonfem nam gwe ena ayi wo mo ebinum si da binya konfem ehebofro dum kodi ebi da binya bofro evra sota bi obia ne de okan ebinum kra kan pense o agowo de obi pa na ahye da kunu enti onsam de ebubrida de enti ma omafo keke nyina no yese nsem eyebi won me no kra pa sanso owura dwonkuma yo obi a wanya mfinhyi aduana nu 45 years ewom se yade atumi boni pa abribia nipa tumi wo abribia nanso aba no emunu ni bi won me tia utumi za aban we die obi na ahye da tota ya bom ana obi na ahye da to dua na akobom na apro na to fom enye no ane de ne pe eteye enti wo emomafo eye basa awrewsem pa ne si nano ya wada omafo ehu dwiri wo mo papa sanso obi an hoden na yare kakra so no mu menwa wo foma to nananom wonse do na asemi ekwa eba isi dakope ediko nam yenu so no ensem awdo omafo pragu fom enya nsem ketwa ne nsem sore enya nsem eda fom enam soma ne owura no na ye ne special aid Dominic dankwa kiremu se niwura John Kuma wo ye no eye dubone eye poison ena obi di ma won mo a wafuma to nananom ewonse do na no na o chese nti uyo nipa da sani o ti asase so na se wo kasa wo gi John Kuma nkwa wo gi ne nkwa waye oden boni bempa na John Kuma aye wunti a enti wu nipa da sani wo gi ne nkwa boni bempa na John Kuma aye wunti a wu nipa da sani watu ani te asini so te sa ba mu a wo hu abai wa bi a o hye skirt ketekete na so ne panchi na o ontinu wujai wu nipa da sani den nkwa na John Kuma aye oboni be na waye wo anu nti udi asho tuma se medini boni apampa wadini boni enti owura Dominic dankwa che se eyadu boni ena de niwura John Kuma ato nananom ewonse do na o kire se asem na esi ye no aha wo mo papa sanzo wo Germany ena osu oba Ghana 6 match ibi na oba yempo ne yade no mu ene ne ho a emfa no Germany wo no na ohwe no ne ho mfa nti ohwe no enti osu ne ho mfa no so beba 6 match ni bi ampampa obai na emu ayedin enti wantumi mpo anko 6 match na se ewo baabi anka osoko enti ade achiya wom so mo sande na ekọ Germany ena omonam kwan so a suhum ena owrei eto nananom ewonse do yayaya entremu ene de okan yenti no. When he was leaving to Accra before he goes to Germany, though we knew he wasn't that feeling well, we weren't expecting anything like that. So when the news came in, it wasn't easy. I've not been able to talk, but
no matter what we do, no matter the amount, the number of hours we cry or will, he's not coming back. God knows best. So whoever had a hand in that, we leave that person to God. I mean, there is nothing that we can do. God knows the person, and God knows that John Kuma was a God-fearing man. He loves all, no matter who you are. So it's like, poison. Why? How? What did he do? What has he done? Why would anybody think of poisoning John Kuma or killing John Kuma? It's finished. Whatever they wanted, they can take it. Whatever they wanted, they can take it. We know how it happened. Josia Fidie, ewie asem no asi. Woma, womania breomo no afi, diompe bi omonkofa, diomu hwe bi omonkofa. Diomu hwe bia no womonkofa. Onipa mote so akasa yawo mu eye Dominic Dankwa. Ono na ye special aid. Emma Owura John Kuma, kane so afa no hwe Ghana. Sikasem totoye so na be de ekire no no. Ena afi mrahye bidwoni owo ejuso abeto ampeso aso. Na Owura John Apontua Kuma ni wei ehu asem ho enam so much say ni fia wo Kuma se de jamfo wura hohrudu ekojam papa eni abusuafo wo mu amote se John Kuma wuo no oh abusua sada ne de na awreho bi musunyo bi musu kansam wo asantefo sun omusu kenkan tiwe omusu kenkan papa na munsam wo no abusua ebebu aso eni na watwi mu o se ne no wo musu no ne ba kubia no wo mu ya wo se ne uncle ene eye John Kuma ono de nsam anu wo kan se John Kuma ye nipa bia ekwamo donkwa na oba se papa kwamo demia homo yami obema wazba na azi ema wo kra aba ho kakra bi na wo patu botomu a wode bema wo chese odonipa enu ntie wo we de afum wo mu yentie se ne abusuafo no adwa adwo ene wo mo kenkan nsam anu wo kenkan no tie wasore Kese bia onyale obi na heda kun na oni papa wo yes ade ne eja wo manyame wiase ma fefe de nyina ye de kwai ona kita abusua no ye pomo ye bibia bible say me yemfe ye ni ntuni paso eye no kra yemfe ye ni ntuni paso ono ana ebo ni nti na me wo bonso nkwanta western north ni nti na me ba kumase so wudi papa ye de hye kakaka we watimi yi ne afi wiase ne de ne wo fa asene me enya nchen eye ni pepa ne kasa no Yakupo betua wo ne wasefo nyina aka nipa kwa ti ku ye ofa John no bra ye fe ne bre bi beka wo nana no nana kan so mu nyina na se watimi akunya wo fa na so kwa wo de onti ne bo mo fa ni mpompa nya bi ono na kita abusia ne mu na se watimi akunya wo fa John Kuma na so wo kodi a wo nipa kwa no wo de wo beti ne bo na me asem kaka me kan se ukunu na wo betena so ana ase den ukunu na wo betena so ana ase den ene de wo kuno ba wo de mpa me bo nse wo de kasen koduru kasen de koduru oya me wo fa menya bo suni ni nana ne ba pa na dip na na kirewa ati ni pa wo ha hwo hu ye ni pa bi ye kobra enyum na mam ne boy no untwe akwada kwatwe fatufo ayo ringtone na de bi akaka se ni pa ye kobra emfa ho so ne ne abusua ni so ne ya ni pa ye cobra capital C enti mo wani na ho na sania sister yi kasa me wura ho ma mi yo se ma sister asamo aka no makoma ebubu de gwa ashme kra enti owura John Kuma busuafo ni bi e na wotese wo mo e kasa no John Kuma wo sensem yayi asem isi yei ne wo fa se ba kompo kire se obi na hye da kun no o kan ani abre o kan o se an ne wo fa no ne obi na hye da ye ne sa ene de wo mkeka ne special aid nso ababonten kire se eyadubone na ede wo mu wura John Kuma to nanan mo onse do ene wo mu mienu nko afi nsem bebre ne na monten obi a dodo na kire se wo no wu ye no enye de Nyankopon hye da frɛ ne se John Bra na otama so obi na sheda epiano kuma nyame wa abre Nyankopon nya krado se omra na no nam so ama Ghana anum sensentwoni ba ko a oye managing editor ma Insight the Bokrata Owura Kwasi Pratt Junior o chese nyame anum ne kwene John Kuma wuo no esi ye wa sheda ye din na o tietie de ekoso ne de ba obi ama na no so aye poison na we kan we ene ye man say na we ye a confirm ne kun no ene we na ye ne say we na wura ha we na yes obi a keka ena o chese wo ma
keka sansem wenin agro mani so papa agro mani so pa osi nipa se yawu na se mohunu se eyaduboni ne kun no munim se enye ono angase ewu anyankopon hyeda to nsafre no na mom obi na agye ne nkwa munim se kwan se no fa so wuya saa nkofo ni nina no adenti na momfa munyina so mo wonkoma posifo na posifo nya nhwehwemu na saa nkofo kro no yenchi wo mo ana yentuom so sa na mode hyehye ho na baabi ombedu bia na se ne kun no na we kan we owura kwasi prat junior chese ni special aid ni kra de agro na ne su kra sin obia agro na ne so echi obia kan bia ama won so ba be ka se an eduboni ne kun no na unim za duboni ne kun no na ebia enyina so bia mo no adenti na mfa koma posifo na posifo enyemu nhwemu owura kwasi prat junior de nyame anum ni koni wakana dwen a kire nkofo a owo yati womo bo menade omo sa tenetire nkofo bi so bo enkofo bi adapa ebo akutia se agro no womu di ni sampa se womo dwedwon kuma ho a adenti na weni na no womo fa ho nyina so enkoma posifo na posifo enya nhwemu na sa nkofo kro no posifo entu omo so sa e wo mara kwan so dia me akiki mi kakra dia me akiki mi kakra me nso yare last time we no yare na yibi komo kama we dwendwe mi ho edare ho preocupe ezo bi no kunu na no so buru hipa nti gana haje otitiri bi ani ho no awu ni wo obi adi se kunu owo so ya politics me feripo se unim se deputy minister of finance opposing now to unko police unyehwe wotiti wa ese niko Germany osamba ese dina kubiemu ni ade wawu a afi na abebi wa no beka so ese ye pozino asam fumba no so bio tafrache enti papa ya wawu ya ese echichi ni yire ni mmarere na yedi yare ho quietly ni ade no ni na beda ni hwan ni kunu na ekwan ben so ni di kunu na ese man through poison nyama ade ni nyantimi ni se ono special assistant so bekebi onipa moti so kase yowura kwasi prat junior managing editor ema inside deubo krata ne ena motiye Environmental Protection Agency for any Ghana Health Service ena fe Ghana National Fire Service for akatum se ta akrafo mu yo mukuan yie na ko makatum woni nyina da eye good cause kwasi bro ne kan brofo ade papa trimu papa ntino wa makatum nya konkonsa no ombedie nya eya man poison kunu nya ho tatis no mofa na emom eye nkyerɛkyerɛ papa ede ama adehye wo ahafo mantamu na wenyina da no omo ne omo hwibidie womo di eja ho dwuma ene saa neoma no womo di eja yenso gya yemfa wenye we saafo ni nyada na omo ne womo edi ahia mu ya womo ema womo enkyerɛkyerɛ omo de daba ku na si ho no mo agoso empatam ho wonom ede saa ye akasa ho no ehyehyehye so na ahafo mantam finance officer edema Environmental Protection Agency eye owura Michael Asamoah Sintim ono en wodi tu dwakire mu se sa trimu poni nyada ne se wo mu a wo mo hye dwabidie sei no wo mo de eja ene enua na ye adwuma bebre bu nua wo ekwambone so enu nti wo mo kyerɛkyerɛm se ne ebe ya wo mo so behunu so edua we se ye ebu a ye nhwe ne ye nya dua bia ne ebudu kɔhye ya bidie o ye sa pe o ha ewiem bobre o ha enioma sese ewia brantam bia ebo unhu se ewia na pio nanso ewiem aya hyehye ni nyina afri he ni nyina ensuo to basa erade facha mi na se de ujejem teacher say sanyo manifest nso na ye ehunu ne sa ne nyankopon owobre ya hyehye mpanifo kura katrom so June July de ensuo to se de abampa ho June July kura bedro na ensuo bi antoi enji no hwemu a enioma asesa saa ye enioma ye no ena ama nyankopon so dwumadi ahodro bi ono nso ujeje mu ono asesa enu nti so ma amfa adwen no mo anhwe ma ye monte nso ono ya nhwe yie ne ya ntena mu yi a
wan hwe ye nioma bi aye no ebe kakra ye ntimi ntena Ghana ha se asetena mu ebe ye den pa yansesa ye suban bone no a ene mama Esther ne bo ne nwom ekom bedi yen ewo aduane brem ensukwam so bedi ye wo nsuto brem awia bebo yen pa ewo pebrem enu nti asa bi na eba no nti wo mahu ni tenten mo eno mpeso mo so ano na timi aboa emye monten so no ya hwe atoto enioma yie na owura Michael Samuelson team echeche ni nsemo eno wo chese wo mo atuo mo fo achereche mo nioma bebre se Ghana mamra no kra no ema ho kwanse yembububu nua basa Butaya yɛde yɛ training ni sɛ yɛnuanom a ɔmo hyɛ bidie no Environmental Protection Agency yɛn hyɛda ɛmmɔ mo pɛmi bɛba yɛ office no yɛn kita ɛyɛ yɛ kɔ so monitoring nanso ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no ɛwɔ nsunsuanso bebree ɛwɔ yɛ environment ne so yɛ pɛ sɛ yɛbɛto nsa afrɛ wɔn ne afrɛ yɛnuanom nso ɛyɛ fire service wɔ ne yɛhyia na yɛne ɔmo adi nkɔmmɔ yɛatwe ɔmo adwene asi so sɛ bidie na yɛhyɛ no even though ɛno na yɛde edidi ɛno na yɛde hwɛ yɛ busua deɛ ɛnso ɛwɔ nsunsuanso bɔne na sɛ wadwen ba so saa na sɛ ɔyɛ bi na waye no kwampa so sɛ entumi empolutu no ema emfa nyarewa embre mo nkotwetwa nnua enhye dan nyinyi ye enua nketenkete no mo mfa nye esan sɛ yesa na ama ye kwaye no ni nyina esei ko mo te sɛ ne omo ye ne so na omo yusu ndua enyin dada abebo aban wo mra eta yachi efe de hwɛ omo adwuma no ne pa wuti ni kan ukopiom ewa hafo mantam ni mu a wono ena ya finance officer hwesika sabso ema Environmental Protection Agency owura Michael Asamoah Sintim over the week Kasiebo ka hye so se wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no na Kasie dedede hwehwami nyumeku a eboa so yasene fa ho ka ninara menya hoden eye Jubilee Hospital ebuzue Jubilee Hospital mamenka mfuma se wi tun jense o me eska no menka de pa wo no monkyerɛw Jubilee Hospital ko no mu a obu on ma yare no hospital a ubusa na sema kasa ho de nti ohe onim sa ontimi ntira de ye no don't worry ye won fidi wo no mu a ye de hwɛ yare a ehanipa ye wi a ekire dura yen fa nkan ye wi a eduro bia ebi wo ho no mu kyese Jubilee Hospital de azero de bo baako ekum no ma mienu okọ no mu a sɛde tie biara yade den sɛde tie biara no wo mo ebetumi ahwɛ adun dwuma ama sɛ ye oba sɛ ye bema akwada pani oba ho ahwan utine ye oya waso na ye oya wonsa na ye oto asentini na twon bibibia ye wo ba bibia eye oya no fako Jubilee Hospital won behwɛ adun dwuma kama edi ama ani die kwan so adokita fo gina mo na so nyankokora bi afi anas fo so gina mo na so papa bi bambofo ho no mo wo ma gye awo bibibia ginjan na so na mfidie so de manko ho no mo onipa wo se obesa wo se eye fita ade bia pese o ye fa wo se no wo mo dental clinic wo mo de modern machines aba ye di esen dwuma na machine ba ku pensi on ma aseka eno ne di esen dwuma e wo Jubilee Hospital enya no nko okọ eye clinic nso a wani obu on ma nani prunsuo eyi mpeti sa gina mo onyem obu on ma nani awia gba abuei light susu abuei ebu on so a na so la no eye green eye kokko eye yellow jeze o bresa e prunsuo eyese o problem bia o wani hu afakọ eye clinic e wo Jubilee Hospital e won so mfidie ni nduro ni adokita fo aben e behwe na wo ma boam wani no ohaw bia no wo ma hwe asia no yarwa no me kan majaden lab test bia pese o rane no fako Jubilee Hospital bibibia OPD male ward female ward children's ward bia no ebi e wo Jubilee Hospital o dia no to nchen a ayarsa bia no nko ade ne ho na wo mo sanso drugstore sana meka no pharmacy enu no dia da so Jubilee Pharmacy na patro hye no so say Jubilee Pharmacy no enye one hospital ni na eya adwuma pharmacy ni de ne ho na hospital no so de ne ho just that e wone premises ti pharmacy no o abonten wakọ hospital fufuro bi mpo na ya twere duru amawa utumi ba Jubilee Pharmacy wo ebeto duru no problem utumi kọ no ko to duru bribia ne don bia eni kasam ne say Jubilee Pharmacy wo mo mpon anadu 2 ukọ benya duru ato anadu 12 ubenya duru ato awmachetre ubenya duru ato ebribia ne don bia no ukọ Jubilee Pharmacy a wo mu gira mo na so ebo adwuma wadaroma achimodan ene aboabo kwantempon so bia ya
ye fan amantra eho na obi hu omo frɛ na ne Jubilee phone nins awo so 0244 575799 ana 0241 784 645. Yamfa manfo adwen chembre Facebook ena mi wey Angela Brown de ne dia ba ochia yen so ochia yen na wakọ ye da sene nchia. Master Planner Junior Kentampo se MPP Royal Empire Adian Protocol Communications. So mo na eka say yo so ochia wo mo se Professor J Nana Opoku Ajeman na war partner ex-president Mahama no. Wo mo se say. Wo mo be de. Na ndisi fonso so pa di wo mo check yom hu. Agure ye yi mo sa kama topa baako. Ono ne de eno no. Nana Kwesi George de echiechia wo chiechia wa capital letters entre. Ya de egu ha to egu mu bebre. Me spesi man fa me da kan ma wo. Wondi wo chiechia Nana Kwesi George. Ma me nko SMS na me fa SMS. Nana Srebuo enso the Free Democratic People's Republic of Achia so was a fellow Ghanaians. Share the deputy imam no can one in the yard 300%. Now be soon fear would anwa. Now was se bema. Me faming uncle bema sabe no to. Nipa we adwene papa nya papa. Adwena keki. Adweno eda kubem enso gina ho. Enti sa nipa so betwe na so a wo hia 3 years so kuno preko kunu preko demonstration yenku omo nti one papa ne adwen because who did it 3 years asunsum na didi ni mo ahokra de se university ayi ho no sales ho se prison wo kwode afa no okogbo PhD degree no obi okura degree wo trumu oba woman na hu amane o twemu o ebe ma no hu abamu abi beji $2 to beji what one abane to gina for say chakas what yi pawpaw trees so no osi with them no what fie tie kunya paso obi afa no twine no from enti siase ye bi ye pemra dia na nasre boss wone papa ne adwen yenku wo mo papa na twi wodu yenku nipa da sani saa wa ho na wasu ochia WO1 awete aka young pensioner owo achem odan wenso edne dia band de Mr. Ayi Senior Wilson so de ne dia ba se Ghana hiam mpaibo na ebebo ayen ena wenso de ne dia bo se o de say bright o tie yen live every achema se no se Ghana dia asamba owuo ba CID sahodro ye be huru die kun si a o say rest in peace say John Kuma nti o say rest in peace John Kuma no so dia o dia ba say bright eno no ma Nchenkoma taxi driver ye fro